Oh, oh, Charlie. Oh, Charlie. Oh, oh, Charlie. Oh, Charlie. Ojina ho di dwuma so tesa no kan pain kan tase wayo agu no nza de na nana yo ne kese nana ade wayo anasa tutono no wadi akuru saru ko da ye ya ko yo ko da chikase ya akuru sa mutia jamba kwa sibema wadi akuru so bando anano no na kwa kuno na kwa bia abusia memomo akwaba mfamo emra eye sikadwa na yageso se ye som asanteman ye nyina se ye beka ye Tanoso nsensem acheye Tanoso ahensem free almost be 13 years ye Tansomanhene enya ni ba bi koye akoye gidigidi mempene mentiase na ni nyina no ekowie se ye Kwaku Asante ono abone ho manhene ewo Tanoso na nkonwa din ene nana Kwaku Asante otoso num na ne fie din ede Kwaku Asante ebeje Tanoso akonwan eboso tese won tiase Masantehene akuro no ye ne dia no empedehye brantie emane metena ye Tanoso akonwa so na wasom ne man abusia asemi ede nsem bebre na eba mampo no akra bebre na yehwere ye ewo eye ne gidigidi ano ye efise na wafa mrantie bi a wato tuo ade amomo na wodwumadi a wodi ni se wo a ohwe na se wani nye na mamuo ho na henie ho ene de huni se wone wo ebeko ato enu nti no ema mpanyimfo bebre a wota no sukrom no etuye titiru ene eye Ankobeahene efise na ono na nakotokohene ede bibia asoa no se eye onyinam as acting president ema Tanoso traditional council no wonhwe se ne be ya bibia bekoso toto na yatimi anya ade se brantie no na oba bi sware ewo manhia fikesim abusia asemi ekopie mu ewo court parliament ba mu supreme court eba mu so na still na no na eye Kwaku Asante eye Kwaku Asante na still na no na se nye woya anana woye na ni nyina no eye se eye Techiman badu doma dikuro etanachi Techiman Manhene etanachi ana omu nyina no ebo ne chidom se ni omo beye biada ebema se ono ana ya beji na tum se ono no ye Tanoso Manhene no omo beye na ne ru afini ho se tumi wo hoi ewo bi na awie bi abusia asem no ekopie mu ewo eye Techiman court na yenkomra enura ana court ede ne judgment ebaye na munyina no eye masemu a court ahye se eye Kwaku Asante a obone ho man samrane so na ye Tanoso Manhene no court ahye se onkodam afe na oni aban enko enhye onkoye adwumaden mfa nsom aban na ne bone nyina ne se eye Tanoso akonwa ehun sensem eni etutu asem a wodi ewukro nempo no wonye manhene yan gazette no na ono abono ho sapohene so ye manhene na wotena kromo ehyefa eye niema amanhene ewose amanhene ye no na ono no tena kromo eye no eno ana ama ye gina so a ye de eye afebako ede ema no na Ankobeahene na oye acting president ema eye Tanoso atena kunya eye nana tachi owoso adoto safo kantanka abusia ene oheneba media edi nkomo no omatwetwe nkomo bebre na kansam na kire nsem yi pa na mesel se enkoba bia tenase na tie asem ni mu yi tie nkomo ni mu yi tie nienti a ejina so ma court ede eye Kwaku Asante akọ afe ewo prison no
yenko na yenkutie nananom nsema na ye Tanoso bin ewo fanse ebunu is Tanoso asem na meken okay ufi akoma dan Techiman no Tanoso ewo ho no Techiman no ye frɛ ho atieku so aso okay enim se Tanoso yewura akwakura odama emfiese ni na kwakura mesesi amfie be edu ene kakra ni ene ache dumi ansani ene ache okay yenya nenteye efa ensemwa na ekoso wo ho ahini hu manso ahensem bia ema na homne so ewo ho yeni nkomo ni mfiri ahyase no se na asem na nkasa netie yo medasi asamre de ne tenten ne tietie nyina ne se sebie musebie so na Tanoso ye opemso a wodi kan breso ene Tanoso bebo adi yesuma benwa na ebrebi duri ema ye na ba ko bi a sebi onye ne ba bi kro ekofa Techiman Manhene bi anye fe kumfia me wadamfo mo priest on pese ye bibi fence ebunu champion nti na nei eda nani edenam homa saa kumfia me anu a na wo pre ebunu champion no na ekwachi ye kofa ense bebre di bai everything no onu no ho se sebe ɔde ho akɔkɔbɔ baabi etesa nti wɔde chopper ebre yewura opokuare ɔtɔso mienu so waye bɔne wɔfa ne bɔne nkyɛ no okay so badwatoa otumfo opokuare a ɔtɔso mienu ɛde ne bɔne kyɛ no ebon kokose wonhwe ni wonhwe yie na aduane a wa meto no wa birwa no akokora bochia so no eyachi wade ma owo kurade ankwantimen everything na naka baabi oka baabi no na meka say ni pa bia wamos de ho akobɔ Techiman Manhene bia ne ye fe no doto bibi kwa hia se kwa chami abon se futu hene wo mo me nya hwene kra na ahim no ho no kwase mi so obi do no so abo futu hene sebe ne bo chia so na odidie onko didi sebe onedi mamodo to wona won so ya no ba bi ko ana no wo faase ne mranti bi ne fe Kwaku Asante onso ba ya oso fe Kwaku Asante otoso mu owu ya ha adwen ankasa me fan se me ba so kra no abon kokosa wa pese obeti na me ka say oyankopo moburu hunu mu yewura opemso onyame ma no nkwada ma no nkwada eba ye wa ka kire me ene o man hima na wosu ampem hwe na munyanka mumu na momra mesum fe kama aja de mi wa ka kire na se bidina no ni ebre duru ye me frɛ abusua ni na ye frɛ se enkuru waso abusua enkuru waso abusua no ye foko ma ko be se nso ye nyina kokohia abusua fiem na mka kire won se sebe na na Kwaku ya dombo achia oyo o Manhene di kan okwa akura
miwura opemso ese menhwe na mene wo hema yenyi nipa na omra mesom. Okay, miwura ebeto ase wo ho na yabo nipa mienu din ya ba kokora de ofiri mu ma na wo fa ase ne ba ono no na wone mo ahensem ana nanano mu ana wo mo fa na wo mo wo twaka bi Debi wo kura so kura no be share die wode oni konfiam yakabo mu no wo be share mu din ani kese woni e Bono ayi afutu hine no wona be share mu din pa ena no wo fa ase so ba ya so wo so na chira na so wedai wodie eti be frabu so nya no won tena ase a menwan e wo hobie ade tu wonim se yewura opemso adawroma Manhene a otu hopoku are boye akofa sense bebre by yewura di akira free high court akwa appeal court akwa supreme court akwa dru parliament ama parliament ya giya tumle ela atoso omina hwebe yina nya baako na obi a wonu so sefata se wo fro akonwa na ebe papa no yanka yitim pra ho amfa no ni wonya kwa ibra no mesumo o menhia. Okay, no kure abusuo nyina bo nsem edas se onyankopɔ humobo amamatimi agina hɔ akoa do saabra na me di saase no eto abusuo na animu anam ka twon se me mabo namase. Okay, ye waseda bia otumfo onyankopɔ achi ye ropemso adawroma wona momom nsem faseda nyedai e ma me de me yehwe ena wa wote asisi yesu bo nsem ma wa so ho e say ebre twa mu no nkuro bi se eboyem ene tuobodom no na de nipa wu awa hensem no Tanoso obi anwi ebi wi ayi hono tuobodom ene boyem Tanoso obi anwi. Okay, ntimi sabo wona ne bonsem ahun ye nyina nya baako ma bi akwan ato ho obi a pese wodu ade sede ba no fabra na me fa nko chebe wura se bi wura ji utumu a wo swai na o de aso sa mamre kwan soa na mofa e ye de shebranti an sakura na wabetena patema be yenswaye fa kwan te sa aso ena me sanso de tu abusua na nim se me slamon e ka ba biarara no ye wura opemso ena abo. Okay, se me boka bia ne mo ye bia ka sika me yi ma mo bia me kwa bumu bidi mechiri enya dade se lawyer gi sen so ye den be pam chopi onimu minimu ye ropem so ye nim kwampa we de wo fa so me mpese obidi ndu ato abeba no wade buo mu ade ebe ka ho na wo china se wo china chi wakasa me ko bo bosia enam de bae ya mfa mama ya fa ko nyana mama ana de mama kura me de kuro no e fa kwa bone so na jimisika o ya apewusika. Okay, me pensa wodu ade sede e ba fa sharp nkoto mienu fa brands o kyan we ade bia enya amamanya kwan akasa wo ho efi se ma hunu bi ena mati bi so. Okay, abusuo nyina agitu mu wona ba ko di nwato afiri na na tuobodom Manhene wo baae ena ba ko so di nwato afiri sebe na na kunadu a na anu ya ko onya nkra otu nu kwan na kunadu di e ba yes na Asante hima de no wo se Messi menana ene akwasi safo woni boyem hine ba me fie ha no wo motie minima kwara na sade nusu ne na ho brase ne yare sitie wono
Mon penny for one or him and a cooling in a montanachi. Nasabias Roma Messon. And then Yamiasi, me Jensano, Buoma the idea. One so, man, so me slow. What kind in nature, no, or more the buy. Or the buy. Okay. The man soon be patches a minute wine. So, Besum. Sebium Sabio song. Asasura. Nasa to him. Ebegi bibi. Oh, na me ka se me gi bibia firi emu da bi o hima chia me oba ye no o ten na safem ka se wini mama mere pa dia se bia me kwakobo na asante hima amane etimi no hima ene abusu mpani fa kan yiti pra ho no ene yi akosi safo se wono ena yenum se tunufo obede obeti ama somsompa ya fan ko chire yura edi kai no kwasem se ama mrani amani enti ya na ya hensem pepi no ebo 7 na ma yekofo na hinkro hene ekobo no so na hinkro hene frey yakọ nanim akoba se sani pa mienu a mun nyina be sre akonwa no na yin kro hianim ye o nyina aka ye so onipa mienu nyina de sefo se ye den yedi akonwa na ese fata ena na yin kro hine de ni fiada nam na chiame so de ma wo mienu se wo asem no ye beduru se be ewura opim so animu na tumi ni beba no hono okay mo be ya baako na mo ahwe aye pampam sum asum sebe Tanoso man ama adwuma hia ye nyina ya daase and wo de fiada ntam e ma wo na asem ne bedu man hia e bedu man hia so no ampania pa sa na ba pepe obia kan sesa ni pani mienu wo ho kwan se di akodwa ne bie ye wura kan se enipa na mo ba ye mu nyina ni yes o foko no ye nson de foko nson no ni wo nyina na wo ha na otumfo ye nse eni mem me Kwaku hia wo na aka nyina na mo nyina ba mani man pani ampa wo se ye wo yo eda e ba ma hia ni panum foko ba kuma ko num ne ba mienu antimi anye den ama ina sabe otumfo achia me adawroma o mo da ma ye wura se foko num ne ba ene wose ne monto aba dia mo peno no se mu nyina aja tum se o mienu nya ya de hie o ho kwan se di akonwa ni bi dia monto aba ampana pa yo to aba no na emu mienu akwafa ena me nsanso ayde akwafa no otumfo so se sa na cheria ene me dia dodofo wo no me de mensa ahase monko o mad bre yanko Tanoso nguku sai asem we na ya afi be mu afi 2023 October 19th okay ena ai adwenkyere ya bato asa adwenkyere no so 6 November same year okay eno ntino otumfo adaroma oyi na ne bu abasa isu calendar ene sebe nananu achiame ma ye Tanoso ikusai no kwasem se entambia mpiemu nemo ne ba ye ne se ebre so wie ye na ye de nananu ko tire ba tia bo se ba chire kro no ba ye no afedi ye hu ya se dom bi so eba ne dom no ne ye ni a odi efa ba ko nanim a ye fe no Kwaku duriye ene ne nkrofo ene wo mo ne sa afutu hina Kwaku kwati nkrofo aka bomu eba ahimfio wo mo krokra tuo pe ni adade ano kwasem nie
se me da otumfo nyankopon ase no otumfo nyam kase ase a na apolisifoɔ nso bɔ mɔden pa Tanoso apolisifoɔ de na odi ani mo yɛ division commander na wo Techiman okay edu ba bi de kasa ka me and you eno ha odi ade sign ho se wo peso be kroso aba ba bi de sebi so a otumfo Asante hini jase he na bu abasa wo amana to na de he ono ba no ye be che obusu yebia mu aburo ene wo mu duru ha na wo mu yeden wo mu pem sai na Ankobea mahwefo pese wo mote ase ye eye efa ba ko no a wono anya akonya medi hene no ono ne futu hene no na wo de sa dom ne bae pa cho pepe se na so wote ase ye nso mko menhye nyina ye kan ye wote ase se omomienu ne fata ne nso se bi ye se kom do kura mfensa mienu ne di ba ko pe na de bi na pepe wote ase okay ento aso no kuri nyame anim ni nyame na giye omba ho mututuo ni bi wo mututuo na police force so ma warning shot nyame adaroma etu anka obi a okay ena police foi edi yachi ene na bu abasa ene domo e ko ene me ka say tuobodon manhene yi nipa ma won bai kokofu achemade no kokofu o manhene ba ko e bata kokofu okay kokofu asamai kotihine e baabi okay na nano a wo mu free achichi ni beje nyina beta yachi ma bibia ko so kama a police wo wa ya ma yeye efiri kuro no mu edubra ye bedru ye na sebe ye namo na nano achia me ne fokutire na bu abasa so seja ye hwe na pa ye apatam san ye dey abreye wura na asre ensuaye ali yo say sa Kwaku duye ne na branch e ba ko a efe no ochi okay and ko for the date said ye akoma kan ni pa bi no ne adade mpre no so e ba manhia na otumfo se monsa mo chi ansa o se entam da so ye disika na agi akonwa no wo kosi mu sei oye etina na men kan kum waso boa no ye ba ya anse se hia bi o man hia otumfo yen se o party committee ayeden ahwehwem ano kwasem ni otumfo committee eni ya trans ya tie enu asem tie o mo so onde obi ad na dance for ayeden aba abre e wo mun kan eno ne ye hwe enum se ye wura da woroma ye committee fo no hu ye akonya bebam na eja ye hu ye gina be ene ne ye bom pa esi nyame na de minim so otumfo so de sebie so na waye onyankopon wo de bre na ye den aye adwuma na hono de ni be sia no nto aso de me 6 February 1967 ena nananum yi me ma me Ankobeahene e wota no so ache ano kwasem ni efi bre no ebesi bre ya make say no ma fasu sampidi mu papa 59 years na eno nyina chikura no me otumfo adahoma onyame ma ne nkwada o ma me were ho da okay so mpidi no fa mu sen na ye dia dia court wasem ahini na ho sanso otumfo ka se waboye manhene no Techiman Manhene ne sa bemba me kana sem sesie Kwaku kwatin ne no nkrofo tata me se yempema manhene no yeden enye adwuma e wo kuro no me ka say o manhene me ka se odi kan na Kwaku ya don boache
o yare break akra o yi me na ya sorry a me ba me hia suma bia me kokogina se Tanoso Manhene e wo tumfo din mu High Court, Appeal Court, Supreme Court. Meet me can't do do. What one come go far no? You see a makwa and then makwa chama means sien so Manhene. Utu father Roma. One a lawyer, none will be boy. A 790 ya call Regional House of Chiefs. Cause see buya me bim say. Na nano eye wo Manhene prekope wo swati utumfo ya gizet no o National House of Chiefs wo no ene wo Manhene wo yeta no so hene okay ampanya pa utumfo adawroma ko tamachi ema me yedai ko sie no se wo Manhene kama ena meka se ekoduru ba bia utumfo ka kire me se memfena si na amunye den emra enen ye koko hia ya me fra busu nyina me hia ka me to ma won me ne nana owusu ampem o Manhene no me nwan o kam ho bi se wa wo nu so se fata for this radio bra ni an hwenta wachi ni an fa nkoma yewura nana meka se dipa mienu an wode baaye ni hwe mu no na nana kwasi safui di shibanti won mu ni pa yenim se yetunufo obeti bafa ene won so na aja panimfo se di wode bodom won oyina no kase deni ebe chire ema utunfo ma sa akwanya ya enso e kwota no so ni ada na enso eba so se aka akwaje benya ohene ba kono de namunum se oba ya akaka bense oh no kwasem nie so hese oba man hia kura ne ya wo ye ene wo mo aye no a ze dwe kakra no kwasem nie asam ne wo committee ani mu a empue ye ntimi nkamu asem okay me kwasem kamu asema ya kwa bi so no from okay ene ye te se na mo foforo bi so se oyo ohene o se wo ho ne ade ye ni ho nkomo no na hemfamisi me pa cho de ewo mu ne se sa ya akosi kwa atia me ka se toto bibi emma se kwa chiamio Techiman Manhene kwa chiamio se na danfo no Bono afutuin no Confiami wana kwa chiamio okay Bono afutuin why no say Tanoso Hene o de chinese so o de chiyesi so edubra bi o say adamu asi Techiman Manhene aye o ye bia wo na gina adamu asi me obi wu amakwa ma munye aye munye sei ma na kasa chance be ma dabi enya sa aboa na no ware odi ni fana no hwesu asamu yakodi no wo efiri high court wa akopim Supreme Court Padbet de Eli atoso anko pia ba bia Techiman ha ena nana akufuado ebe gina wo man ya na mu kan se aburu east wo ba bebu ya no na bra ne nyina wo buru hafa ne wo sunwan no na kuro bi te se Tanoso na enka Regional House you know tiabodom na enka ho Tanoboase na enka ho sese de o mai dai wo be ka ho bia munyi nyina ekọ Regional House of Chiefs I don't know o ye de be bia tsa metunufu bia wanti afedako aja akokra ma kwafo mu aba dem tia se dede wa abontin enkwati a Kwaku kwatin asesa nipa aguka mu akotechiman a assemblyman a wo kurum kokra aka ho bi akotechiman hin wo se sebium so na yewura sham as mo kan no wo mo fanya adwuma ne emfanya adwuma chena Supreme Court Appeal Court Parliament wo fanya adwuma wo mo de Techiman Manhene no be den
won be somo no me yam hye me se Kwaku atin wo ye nipa sabia so na wa ko school ko winiba university awie wa be headmaster wa san so akọ office say education officer winnim papa de bone I don't know what you kofa asem wo say diaba me friend kan say twisan ne wo ye no twisan na eye musuo so yo hene aba nyo hene wo dikra ho so wo hene na wo nya wo hene na me ka kire ni pen say meme nana sebia so Tanoso obechichi kuro no enam yewura opem so obre so mo ba sebo ba pepe baabi atena no ayinkro hene na de mo baae me na ka kire mo se mo aba ma Satan so ama mo ano mabusa mo manie mo wakwanya enso hanya mo kwase mo yusu se de mo penemu Tanoso no adwene wo mu no de be pa so mo bianko won ho hoho obi a waba ho wusache na de tai achi ede ma amon no na ne de ode be ni twom fri ho na me kano animu ni animu a enam so se sadia otumfo aso adawroma na no obi bo ahen wa yin se lawyer no okay Mr. Ghana e constitution e bu o mayi obi ntimi mbon ho na ni ne ho safo hene se medikra mo se meme ye kurobi so hene o ya futu hene ma Techiman traditional council onye Tanoso hene esi sei na de o sa beka se wo sa Tanoso hene wo na BBC kuro no mu a wo die no se obi aka se wo ye se pa hwa na mo tata na pena kunu me ho ya threaten me pembe biri so mboku ebe kume be pa cho ye be bo amamo tie bi so aja ba de adina na ma bom ho adwa kakra ewo mu a na maba ene ne asam no nyam kwara asam dabi tina masuro kura wo mu katahie no kwasem ni me water no so no me se moto na me yakwa afuom sesia me kasai kube na kamini yakura no nka kube be 2000 3000 ye nka me wo suta no ho okay dakona posi penye ba ko frem ka jense nana moto ade ko afuom no hwe yi jai fa moto bio Ohene o kansa da me bu o ba bitina na mpe ba bitina ano kwasem nie asabri court Sunya High Court ende okwane ya dia heda ko china kwane ya dia heda ade shane ya dia heda wo nyina mamfa wo se sunwura mu bi fawuram na mo transi hu se ene enwoma sua ene ewurade abebo ade na ye baabi afi ho ami nkwanta asase tamada ho no ye ma university no ma ye university ewo ho emfa ma ye na essence kuro no ye se be opimso ekuro ye emfa opimso din emfa nto sa university so me pa chaw na Kwaku ya doboachi a na wo ye o manhene ene ahinkuro ahina wonya baabi ekuro sa na nanom mienu eka kyerem se nipa wu an ka kyerem ampro na ye otiasefo Ankobeahene hwe se nyambia no sa asase ne die ebe university asase adu kronyamia ni mini me de ho asem me na Kwaku ya don wanyina bwachinya na jasem court ko bande se asase ne edikadi ama university mo bi amfa nsanka Kwaku atin ani abrantie bi a
Sabia so no home monitor no so kurom kura men ho kura sabia mu a ne papa de efi Techiman ene wa be wade Tanoso ene wa kwawo akofo ba bi fi mo ene na wode na ma ne yire no a fe no osofo kudwo wona die no otunton asase na mankrofo ono wonka ho kura wona na bia fi Tanoso ene oni dibre bia so Tanoso bia nsom hoda kura sanse mienu hu na mekosama ensom kos obribu ahidi enu yan kosama ma Sunyai High Court ene yesi bebu asem na judge no wobeta kodwom a wose atransfer bi ko sise na anu ba se ye asem no ebon is enya regional capital of Techiman eho na yedi asem no kwenya mi no se de omu sitata mi no nti ni enyam yedem be ye hanam entino memi ntimi nko ahina yebeto aso na kronimu no ote Kwaku ate no ba ye ne nkrofo ye saa ne ma no ote se bia wo mumu bi ho kan ye pre bi ba mu me pa cho debi me suro ne ne wo ho ekosi na anui dia na wo ya kwami hene emekuro no wasra no pa ekwafu dia ti an say itu akasa no amrewu na no ho nchire mu kakra me kire ne say me wo fie awia enam ti say nkoda ni ntontura burumu afi information center also ya announcement say akwam hin na wo skoko ya tuna fira konwa so enam say adai dia na asie enam so am yakọ free information center no bye wo ba na yire na bye no so mi kuna tukwa mi wo ho na wo hima na say wo ba pani a wo na wo akwamu abusuan no e ba say o person ya announcement bi enam sim de minimu wo so minimu na abranti kwa bi so nyame hu mo bo akotra US no won so aba ye fe na champo dudu wo so meet my to na eye announcement no nam so am ye fro hima no hima no oba pani no oba ye no oba pani no ba ye no nam asma ma tie nie wo san me na me ma wo me eye sa de no nam so na mpacho ye no kwanso a so wonim say many acting president matter no so traditional council asabe na asia me tiye mantu ho na mo a akoye ho announcement abo ntontura mu nam tie ekotie ebetie no kwanso abo presi amani o sirem se na no kwanso a mati mefre bu mienu nya na mahu asanko asie eda me hye afranu nyina bai na wo su kokko na me man ba bia hodwo na woni no dom bai ene oba pani enso ne busua pani Paul ene boga na me kasa ye fa na champodudu no wo nyina bai oba pani ne so mema a champodudu na be kasa wo so me menti na na ma me na awotwe wo se kwan na awotwe na ato aso be se mprensa afedi ya metia anse wakotwe dwan eja kwa akoma afutu hine no a wo Techiman afutu hine so otum ena won so na na uskoko enso kosi achia me so edi kompre bre me se won agu nenu ase so tie konwa so no won aye bibia te sa oba peni ne se onye de o man ne e machina no one de onyu no ene Kwaku kwatin na oye afutu hine ma Techiman hen ena msmati ena osako because me prince so ne me penny for prince say si afres wo mo madia ene ne say na na usko no ho so asembie no ena nsem ya boy kokko bon isi na haso chi so mo kan ho asem ho okay mira court ho nsem ne de mu yi ne ma no koye
ye ne bedi ho nkomo na de esi ho wotwa akire na mami misa afa ekoba na sen na ekọ to yi because asemi wo mo twetwe wo mo twetwe ani kura fie be nwuru die edi ani so wo kwa fu mu a wo makudi ni makunu tisisi asam no wo abai nsemu a ya remagine ni pedi binti no court wa asem de minti men kan wa asem na nanu ne ba se enura ye frɛ contempt no one dia omo esi sebie so na o chiame enu mu asem ye mfanya adwuma high court ye mfanya adwuma supreme court ye mfanya adwuma na parliament so omo mfanya adwuma ena asase na meka ho asem so se enwonhye da so nanso so wa makwa mbo mu twetwa asase ye de eton wo bra woni ho kwan se wo yeta no so hene no ye fra asem no wo Techiman high court ena me ma menwie so wonko nkusima nan okay nti ebe sabre ya no frem se no na dia esima ko frem ni o nti so hono de bia me nyama na wono so nto aso ai obeto aso ewo ho busua mo hene ba media so ni nti ye ne de okoye obo ne dibre no kra biantoa fo hene ye ne ono so ebedi nkomo nti me adama ye samu akwa ba wona akoye na emu asem tesei mote nkra ne sem mra ana moa na dan mo yesem boko na de koto wo aka akyerem uda sebru we de boko mpanyi se sanka panyi kasa wi na yesu ase anso bisa media na se bitime problem nim kakra de na netifie drede omre kakra nti suma no bebre me na otas mami na no bo me amane se me ko gina nanem ewo saase me honra we kudru me de hwiansi ye fra asem no ma me pagya me nsase me no ma bigina nanem na nahima ti judge nkasa imu ya ni pana na mbenso uyinsi afiri mu se omo huni asem ti omo fom honkodi okay nemu ohene na waya aso brachie na enam no so amma kuru nani adana butunu emran sem kire se okotwere dabamponachi afi baako ya jeri nana sa di kusi ya na meba yentire mu ye every me first time I met say ya jeri nana ni yenim se broni so self-acclaimed ono ne se oyeta no so hene abrana nanom nyentumu yera sante hene a hoye ne de anso kora nim ho hwe enti muduru court no ya frasem no yayi mu ne pansie efrim ono ya misa no kosa bia ma wanyia no wanyina adakam baby omotino yewo baby oma complainants tana and defendants tana so tana yechemu memetena complainants tana bre yi ni free mu no me de charges a minimum there nana no nye ohene nso wanyintum ya make say wanyintum fi se britia we bi mu wonu atmesi oba panyin oye ohema wota no so so wonye ohene obitima kusi oba hema ba kono no de to so biu enchere kura wudi bayira fashe ewo Tanoso na no bayire ya ebai wadi na fashe wo ono wadi ne die sa de to so biu enchere bia wonu asi nifahene obi abisai as nifahene akire no amana so mu afi Tanoso eye Asante de minum si edi ade nso eduru bebe o se ademu asi ya ono ne de saa ohwe saa nhihye nso ma ademu no eye adwuma o Tanoso ya nanan magna na ka ho asema wontie ne ho ase enen saase sema nana kan ho asem university asase ne ade abrante kudwe ya American kura America sei wasi dan no bi eben say university asase na nke yi school asase obi ani so tumi no na so hwe mo challenge you tumfo mu we dey so you hene ena se bi wo hwe no so a wonye ni pe titiru bia fi se na ni mu duru bia na na sante hene be ko firi kuro no mu ena woni dibre bia nso okuro no mu nso waji kuro na bonobo ya se otisi waso ase a
ewudi seme koso no wona da no wa fedi petua o moka to tua mo kire o mutuo to ye wura kwasem mo di nkwase asem okurum ho enti ama kurum ho kono ayehu mi amete ha me no kasa yekura no se me kokurum ho a eye bribi ansa na metimo kokora so a wotete so amenam ho adi wotete ni nyina so yesa akudo ya nti mo bisa me na kakra be nim fa ho eti court bisa no sa charge si say ye wo omu say ye bebisa wo are you guilty or you are not bibisa akoso me ye bisa no mo ya eno ane de ankoso service nsem no madi a check okay a sha se be mfie mienu ni kakra ni nti sanse mo bisa nyina akoso dada nti nenu ane final judgment okay yes you sabi eburu na nanu monemu o yogo no me pa ocho me o ade a mani ehunu na mde ho dance me ka se mani hunu ya enya no kore na mabeti ne mu de hu ye ne se ebra e ka se yemfa no nko no o mu yi ne ntoma ena na wo teatem se ye de no kotuma obewu na sebi so ye gu no ho no de me na me so me bɔ me ho adwa bi fi se na no usu kokokodi asem die bem na de akye no mkobo no tuo nti me so me ko gina na na no anim a wakodi bem no akodi bem no kyina nko na se mbɔ me ho adwa nti me firi hoja o mo ne wona se hade ene me che kisi a wobuto bi no abze wa hwe kwa me yamfana nkohyem ko na me yeyi ne ntoma na asem na me kro no ntoma na na ja me fa akire hodi ne nam wo ne ho ana ho na mfo beka ti akoma dan na mbe ho me wow yate eno kra ka ho bi ne ma yegi boom se da bi na nko bia abakuma se de a yentumiri camera ne ho efiri se ye first time a ye de ti bi dani se court dan mu ho a yeyi ne ntoma si yemfa no nkotwene mu wa nkɔ bosome no ohene wo pese wo kasa meba mame ma wo kasa bi wada makasa me pa chow sesia no nyame pa lawyer a ko gina ya na mu no me de no ma be ma ho okay na on edin kita ho okay me da na sese ko gina ho di dwuma so te sa no o kan ni pain kan ta se o sebie so na wo yegu no ho bre wayo agro ena anope so kura me nkoda bia wo mo hwe mo ntintanfidie so ntintanfidie nkwa so waka se wayo agu no za de na nanayo leke se nana ade wayo wow tikajo abuja we ene nsema eye Ankobeahene de etubia na wasan confirm amayen say immediately a judgment no eba ya pe na eye Kwaku Asante abusuafo monimo a mfa nchem ene ni gu ne ho Johnson ne tiafin se nam ne na ho na abusuan na areho efa bi nso no na eye ne gie eye nkunimdie de ma Asante de ma sikadwa mam wura mfi se sikadwa etumi etiase na wei enye kokobo enkoma eye Dormahene kuro na ne titiru no enkoma samodua a wonso no wote sampa na wo bo ho safohene se wo na aye sampa mahene no emre no nso ma se ne nunsia bompre no da ko no ununsia de ebebo se ne Kwaku Asante de abono aha eye sikadwa mesrew so be subscribe to channel no na wa click notification button and say wunya ya se ne be ya ya di update bia no ya betuma wonso nsa betumi akambi medama se munya abre ehwe me baba oh chale Ana sa to tono no wadi akuru saru ko da ye. Wadi akuru ko da sika sai. Wadi akuru sa. Uche jampa kwa sibema wadi akuru so. Wadi akuru.